TV na se wono wobetimi afre na one empanifo atwetwe nkomo sabre die edu bra ye ba beche awurade enum asem edi said ye nu hia yedikai ebo amane no bomaden na ebo dofo bi amane se nukware gidi asore no a ewo kumase sokoba village no o matrase de awurade asem no eba ubetime so ahwe ewo Facebook, Ghana TV, TikTok, Evangelist Ojera na bibia so etime aye kama. Awurade nsha se obeye ne sade man. Aye awurade asemunti no ye bobo mpaye na ye de de ende hunkonkono amaye no so ato aso duye na. Aba fe ko Bible. Adofo no mepam cho ye bom mpaye. Enaja woso atumi ade nyina ne yo na nwumre da wasese odi kunkura woso no nyam. Twedi ampo ye ope wado mu bro hunti no abie kwan. Se na nwumre wosenkani David mfo no mu asem emre oman no enti ese wabra atenasi brakoma bia ase na nwakwa so na ma oman no nyina hu ye mrato ese sakra fri akwa mbone so na opi ohini etosu mienu a onko a no mfuna yanzu anya yira ba nyankwa wodi mu wo tumi wadum ntibedi hene ne ahwa no nyam da amen Amen. Yo usiani awurade nsha. Amen. Yo arafonum yabo mpa ya wie de na yebetoa asempa no so na otwa etwa mu no ye bai ene obedi nkomo na asema ye de bai no yetuden se bregu eya na ena nso awurade e de asempo fro ahia no se yemfamra eye dodo a ehwe Ghana TV nyina ene dodo a ehwe social media so ena asempa me de ba no matu den se ahonhommɔne nti nnipa ni ahotɔ. Yes, ahonhommɔne nti nnipa ni ahotɔ. Se wohwe ewiase we na yatimu ene asetena nnipa wom siesie ya Yona aba eya ahomete sempa o ahomete eya ahomete okra na ahomete ya ne se ubetimi atena se pa tutu niema pa senka sei na ope wabrabo na nsu be wiase no na niema adane na de bia na meka se ewiase we na ewo ho no ahonhom bi adikai ewo asase we so okra na sa ahonhom no enye hom papa. Hallelujah. Amen. Omubai ni nyina no omuba se omube hyai enipa setena. Okay. Eni asundwe eni ahotɔ a yewo. Yes, omuma asundwe masase no so. Na sa hom no ebra bi atwam na omne onyankopɔn ena wo soro ho. Atuate anti omantimi ansene ba bia onyankopɔn wo. Okay. Nti onyankopɔn pam wo. Hye omumfiri na tena ho. Na omunko baby ombeko. Amen. Amen. Bisimasa maturi se ahonhommɔne nti nipa ni ahotɔ sese. Pani ahotɔ. Nti obi a wo hwɛ Ghana TV mprempre na wo hwɛ nokware gidi asafo aya no wahia no mesrew. Wo hane amane bia wo na mu bia no. Me kanfo Yesu Kristo ama wo se wanu kuto na wo tumi a wotimi de yi nipa haw efiri ne so wanu kuto na wo tumi a ja homboni adua no wotu ase e ma asundwie ba sa ti abra sa honhom wei na ebra bi atwam no mo onyankopɔn nkyɛe no omu ya so ɔden etie asafo yehu a ama onyankopɔn so pam wo nti wɔkɔm mo asɛm kakra bi Revelation chapter 12 verse 11 to 12 Revelation chapter 12 verse 11. Yes. Na wana magwama ni moja. Etitielio fa frite hokura bra. Revelation chapter 12 verse 10. Yes. Na metene kese wo so se. Eti John ana onyankopon edi se hintasem we kire no. Ebra ko kese bi si soro. Mfinhia bebreni. Nokre. Sha obonofo na esetai. Bo na adwen po se obetu onyankopon de so no no abeteki oval. Onya ahunhu bi eka ne ho ema omo ne abofo a ewo sabre ne wo nyankopon ginam
edi asie ntokwa fam nti ebra Satan ene abofo a eka no ho no elusu battle no ede na sie na mete ne kese wo soro se ana John eti ene kese bi wo soro ka se afe nkwaje ne tumi afe na nkwaje ne tumi ani ahini aye nyankopon dia ane ahini aye nyankopon dia na hoɔden aye Kristo nso dia ahoɔden so aye Kristo dia efrise wato yennuanom ano totofo no atwene wato yennuanom ano totofo no ato atwene na wɔno na ɔtoto ano ye nyankopon anim saa honhom wei ene na ɛbɔ charge de bia ɛwɔ nyankopon anim awiane anadwo na wɔna magwama ne mu tia. Hallelujah. Amen. Enti Satan any abofo bi a na ka no no omu nyina ko benkurum. Sa. Enti abofo a na omu gina onyankopɔ agina mu no. De bia na omu create confusion e wo no montem. Ah. Enti bonsam shake heaven. So that's here. So be say asundua a sabre no e wo ahonhomo a omu wo onyankopɔ agina mu. Za. O be say Omini nyankopon tem. Hallelujah. Amen. Revelation chapter 12 verse 11. Yes. Na wana magwama ni moja. Nti woma na magwama ni moja. Ani wana dance sama sam so. Ani wana dance sama nsam no so. Wadi ne sunkunim. Omu de bonsam sunkunim. Na wano won kra de kosi wo wuo mo. Nti e ba sa no wano won kra de kosi wuo. Yenti. Wenti. Mu amu wo soro. Mu amu wo soro. Ani mu amu timu nyina no. Ani mu amu timu nyina. Mu amu pontom yam. Hallelujah. Amen. Kasa we no ka kire abofo bi. Abofo no. 4 living creatures 24 elders ene abofo mpanimfo a omu gina Kristo agina mu sa omu gina koma nyankopɔ sa omu na kasa we koma wo hallelujah amen yanko wasi yenti mu osoro ene mu amutimu no mu ma mo bontom yam asase de punue asase ene apunue efrise wo ponsam asan ba mo nchen hallelujah amen kwanya bonsam fa so demonstrate soro no na nya kwanya eya de keto akwan na no odi ba shiki heavy hallelujah amen ya bra odi nkuguo ewo ho no ana odi na ni kire asase se manya tenaye ewo soro de a me de ma asase ba ye matenaye me se ma se maturu se ahomɔne nti enipa ni ahotɔ kura hallelujah amen ya bra Satan edi na ni kire asase so pa ana osoro kasa se asase ne apunue efrise oponsem asan ba mo nche efrise Satan asane aba ye nche na wafa bufu akese hallelujah amen wose ho asane aba ye nche oponsam eti asase we bonsam wa pa wadi kan wa na Orban adofenom anyo no kwa ne bae dawe wone angels bia e kan ho sa abrem ene bae nti omoban ebi ka wiem zora ze sa ana ebi nso beka nsuom ana ebi kwetena meposo hallelujah amen ana ebi nso ebetena nipam ebi ni nipa betena okay na buta nyina ne se anumonyam a onyakopon ade ahye nipa watafa asase so no ombe sa anumonyam no asundue a onyakopon ade ma nipa se yemenya asundue awa asase we so no ombe sa asundue no hallelujah amen na abrawo sam ne say sawo wei eba asase so pa wo mo betena asase so no antimi ani nyankopon ahyede so nti makwai ma ahom wei nyakwai ewurawura nipam ahyase se omo ku atie nipa Kristo fa ba ne nche amen me say ahomani nti enipa ni ahotɔ na eya amomie na Kristo asese wonam ni moja so da se ababie ogia ane fa hodie kwai ade ato wo se onipa da sani fa so bra ne nche no mo asodwe sa ene nyame ase nanso make sai obi abu na som nua brother wo hwame wo hane amane bi da wo so pasa o de ho a Kristo abie ne prato ho so banya gidia be wura mu a obeyi wo ha obi afiri wo so ehyanka Kristo ne da amen eti abra sawo we ba ya no omo hya sese omo ye niema bone atie nipa abrabo yes eti abra omo hya sese omo ku atie nipa no anu onyankopon anam Kristo so ama yati kasa bi afiri Paul nchai Ephesians chapter 6 verse number 10 hwase bu o mame Ephesians chapter 6 verse number 10 what say was won from atamfo die kire no eti
On say revelation am yata say wafa bufo kese. Yes. Wonim say dem bra ka etia. Yes, enti bonsam wafa nipa abufuo from day one. Ya na me ya say baby wiase du pa na se de bonsam sitie pa nipa timi da so kɔ no kɔpɛ mo a. Enwonwa kura enwonwa. Opa adwuma na ɔkɔ no hɔ. No kɔ no hɔ. Praise God. Amen. Opa wo na ɔkɔ no hɔ. No kɔ. Opa so tu kwai na ɔkɔ. Obɛkɔ no de ne passport ɛne kwaso yɛ so. Wa hwɛ. Na na hupa da gusuma me. Said be ya me kwa baby. Hallelujah. Amen. Who no ye be bounce so 50 years ago nya kwa no wako. Hupa da gusu di. Kristo baba ne nche. Amen. Me say ahonhommɔne nti nipa nya de bai. Eni ahotɔ. Ejanu mu a omudi kan no. Dodo na mfa Kristo. Na ewiase. So obata asase we so. Na wa mfa Kristo a ahonhommɔne sori tia wo. Prepa. Omo bo bra bombe sewu nyina so nyina. Yes yankasa. Jaga Kristo din. Amen. Nti obi a wobetua no mo aba Kristo nche bia na de mpabo besi wani so na obeye sitie ama Kristo asem no wodi ne tumi je wo dandam Pa no kre ama onya woje ene adanse sa eti awurade na mparo so katere yen se die kire no obi a wo hwe me bia no obi a me ne wahia awo ganama TV so bia no dodo a ehwe media hodo so no Kristo asem se mumma mo nya tie awurade na ho ade pomade na ma wo honya den awurade na ho ade ntumi mu Satan enyumadie nti Kristo se menka jo se ma honya den ewo na ho ade ntumi mu yes Jaga Kristo din amen wo bo anu ma wo hweye so da se za wo yare yade na wo yade no wakɔ ayaresabia hodo nyina bi chaka ba hodo a wakɔ akɔye doctors si bibia ni mo gem bibia no me che so yare eso no ankasa da wo ti nka bi woni paduam se won tiapo aya ahonhommɔne na esa no krepa shanka oba de ni amen erisa wa ma ho anya di wo Kristom na wantum pabo ansi hɔ na Kristo meko ukon ama wo a ahonhommɔne tim de wo tena sumu Kristo baba ne nche amen ye komina die kire no eti die kire no mumma mo nya tie awurade na ho ade ntumi odofo a wo hwe me ma wo nya den awa awurade na ho ade ntumi mu mo hye nyankopɔn akodie nyina eti sa wo betimi ama wo ya den a age so ya de bai mo hye nyankopɔn akodie nyina wo hye wo nyankopɔn akodie nyina da na mo tumi agyina no ponsam na ade adie sie sabi abaya wo betimi agyina ane bonsam na ede adie sie hallelujah amen bonsam wo na ede pa ni na de doso kwa mo fa so dade nipa adu mu wura ba bia nyen eye bebre ishanka oba de ni amen obetima ka cha say wadwuma na wabie no se wankɔ fa ba bi ankɔ bo dwuma no ho bae a adwuma no betimi agu no afa obi so no aka kyerɛ wo moni malam bi wɔ ha mini konfuo bi wɔ ha mini suma bi wɔ ha hian so beto shinapo baako no apa kuku fita baako ahwe omotuom praise God amen bonsam won chade akwa o dabi won chade akwa hallelujah amen eti emabi bia antwum firi Kristo nchai dabi so da say na mo bomani say wona kakra aka odi theater for asasi so no obetina Kristo edom na wode mpabo ahwe nanim awiane anadwo na odi ne tumi yi enomi bi afiri wabrabo so sa Shanko ba de ni amen munshi nyankopɔn akodie nyina yenshi nyankopɔn akodie nyina mo tumi agyina no ponsam na adie sie ane agyina ne bonsam na da adie sie efrise enye ne mogya no honam na anya asase a odofo wote so a wo hwami krono a wotimu no abusua na wo firi mu no yes hallelujah amen yafuru no a wo firi mu baen awurade asam se menka nche wo sai enye ye ni mogya no honam na anya enye ye ne honam ani mogya na anya na emmom ye ni mpaninie tumidie ewiase sumu atumfo ne ahonhommɔne a wosoro honom ana ahonhommɔne a re ba wosoro honom Kristo nye free Satan sam da amen me say ahonhommɔne nti nipa ni ahotɔ brother so pa ahotɔ a bra Kristo mate wase anya ne honam ni mogya ananya demum ye ni mpaninie tumidie ya honhom a mudi tumi ya honhom a omudi mpani ewiase sumu ane ewiase de bai sumu atumfo ewiase sumu atumfo yes wo na timbe wura wobim na o ma bone dam o ba dam wi a no maka je ne se onfa gata maduane ni
na onom gata mu nsuo omu control hallelujah amen se sanwo bi sori tia wa brother wo be mobo ye kasa yi sanwo yi aw sori ye tie ni bebre abrabo bebre kwa ye binum huru omo ho ano bebre kwa Shanka oba de ni amen se ahonhommɔne nti nipa ni ahotɔ na se onipa abraba ye wo mu yi se wanya ahotɔ a ewiase wo ni beka wo david Shanka oba de ni amen ye komina wasi anyi ni moja ne honam na anya anyi ne moja ne honam na anya demom ye ni panini tumidie wiase sumu otu wiase sumu otumfo ani ahonhommɔne a wosoro ho no ane ahonhommɔne a here ba wosoro ho no hallelujah amen wo mo ana nipa da sani a yete asase we so ye ne omu di asi ye ne omo ko pa eti Yona obi a wote asase we so na Kristo tumi ni nche bia no sa honhu we o pretitia no kra pa I possess yes tie nkomo ni ye o hwɛ me enu ma ye dia ma wo enye kwa wo me ka no kra kyerɛ enye kwa so da se obi a Kristo honhum ni nche so da se na oni Kristo bambo na Kristo asɛm ni nche bia no sa honhu we esɔre tia no na omu sɔre tia wo sa wo mu de ewiase emu how ane amane ebeto so so da se enti wunyina so a woni ti asase wasu nyina no wo mo sa no tim so obra ne bo wachi ankasa Shanka oba de ni amen enti wo de kwadwom chapter 3 verse 1 wo kan wo munyuma di a omu di tie nipa ho asɛm de kyerɛ yenko kwadwom chapter 3 Kristo asɛm se anya ne honam ni mogya ana anya se babu ka se honam ni mogya na se enya menne wo ene obu on ma ne nua no one ne twema nso enya no kra fe no to ba bi hallelujah amen wodidi matem timi nkasa no enya no ho asɛm yanam honam famu na so etu se ohunhum hallelujah amen eti wodofo a me ni wa hia Oganama TV so ewiase wa na yatim no so pese wo bobra so da se ema wa bra ba wo bor eye from ade bia no besi woni so bia no enuma timi sisi enu mu yie ma wo a eya no montu a esese otu ehwe Kristo tumi ya kira kwai yes so be better as wo su na Kristo ni na bra boma sa demons we torment in life no crepa Shanka oba de ni amen yan komina Lamentation chapter 3 verse 1 yan hwa ahonhommɔne dwumadi omu ditie nipa kwa many wo berema ma huna mane etu obia God spirit ene ne nchai na wonya mpabofo na wo ma Kristo nchai no san wo ya meka wo ho asɛm yi ebi abetenten ye musuam o ma huna mane pa zoda se yo obi wo no kura no ani baye adi 60,000 ebra ne ma menyem no na abaifuo no ebeyi akura de ne kwadidie nti ono hye yefrum nyina no aben dada nti oba za so a ye wo no to no masa enya senketwa boni odie no hallelujah amen wo mo na ya na wo mo de na kwa esi supernatural powers no wan wi wadweme se Kristo na dia ma mo se ahonhommɔne praise God amen yankwa wase menu operema wo huna mane etu obia Kristo ani ni brabo mu bia no afa ahonhommɔne ne hyase se omo torment na brabo na di braba na no etu wase menu operema wo huna mane hallelujah amen we bema o hwame hwamane a wonamu ka bema de onyankopɔn bɔ wo no enu nti na yetu di se berema ana meboa sanete we warofo a we bema won kura num won kura miensa agya hwabrabo no hwe se de si twa maafa bra no bone chi baba wonu kuro ya no watwa bepen amfa ai abew abe watwa bepen amfa ayetinka nyina hallelujah amen wado kokofo amfa ampeki ama no okodo ntosifuo wonu kura de ntanye ntosifuo no kodo no bepo so enhia nsuo nto oboka susuro praise God amen afei wasa yesu champagne wonu kuro ya so osa the force akotra kepen ni na so amfa Shanka oba de ni 1990 ana wo hya ase de cassette eko floating ni na amfa but nei wo hwa wa kan sumu a eye empty ntia wa kesa odi adanse se abrabo no a unamu sasua no emu aye dinama bone chi aja uhia Kristo Shanka oba de ni amen waiting na True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village yade ena enso empa bo asi wo ayato di se maso yare bai efa
aka na otwe miensa eja boaba ho bewura mpabo ne boate 30 afia hallelujah amen eti twanse so say menu obarema wo huna mane menu obarema wo huna mane huna mane menu obarema ma huna mane wiase yona yes adie bia anya ya se wona wo yere bobo bra duru ba bi na wahwa mu ma wie na nka duru bra enkura ne sese wo behwew na wo yere se menu wajai bana sa enkura no wo mu mfi wo wo mbeto ma me achi misi da ma no ma ana wan ko nya oba papa so obese wo wa kire nkwara no hallelujah amen na da wote ne ka ho mo se kwase mpani hia ase de bia na me ka kire mo moni fi ya na oye no te se de opem asem mu susa no school fees no ntua mia na me bo aboso ekọ dwom sa bre no ekọ tonkuruma ne nsuo hweme ebre bi kura de me kai me bai wo se ma nya aduane wo bomia ma wo kura wo prawo ense ma kibida wa batwe ha wo pia mia na wo tikọ wo kọ hwe ase ma ho twutwiye na ma me na se wo ba no a kire do ba fa fon afre wo ba on fa da enya hyebra papa Kristo baba ne ncha amen edi so pesa wo to ho so da se ne Kristo tumi ba koma wo a nanso mpaba e ba so 30 afo no fa ho bewuram na Kristo fa tumi ntiliva me se ho man nti edipa ni ahotɔ ishanka oba de ni amen ya ko menu obarema wo huna mane wase menu obarema ma huna mane na nibra ba no ano nibra ba na no wakame de me ko sumu ntia mpone ntimi kani pa wura sumu tie han nie je hanya de bai enie je han enie eti ya kasai obi abe wiase yona baba wo huna de pada o se sumu na umone de wo wura sumu a wo se obi wo sumu a yehunu dabi yehuno ade da sumu utime ba dabi ishanko ba de ni amen sana ahomone ayere bebra brabo sisa uhia Kristo uhia mpabo hallelujah amen ambone di nipa bebrebe agusumu yomu ya djuma hunhum na yasie wa brabo wo sumu a ebeda no watimi apagya untimi mpagya Kristo baba ne ncha amen kwa wakame de me ko sumu waso wakame di me ko sumu die han nie me kwame so otane ne nsa pata nyina wo kwa so na area bai otane ne nsa pata nyina hallelujah amen wo ba ye adwuma bia bi enso enyi eye den na wo ne wafo nyina ne kopa adwuma na nipa miensa so da se wo kura de nka wo qualification nka ye che wo mu nyina ne ko wi ase wo mu ne ye fa wo na wo de wo TV wo wi school wo bo degree wo kura certificate kama so do application kwa to office bi besi ne yemfa okra Kristo baba ne ncha amen o peso to kwai akwa ma ne kwato na bra boso so ta se wa ye bibia wie nanso ye refuse no be se mpre nan right be say woman nti ba ne ahoto na ya na me ya se and the gun of woman nti binum ehuru wei no me nam sampe empabo tira kwai ahwe true faith church international fo tira kwai sokoba wood village stop obachi nchen abra binum eba benya danse de ko wo matena ye kwa bebre kwa na te ho hallelujah amen Kristo mebo aye amen ye je do choko verse ma 4 what say wo ma me honam ne me wura ya fo nti awonbone ne timi sori tie ni basa afi na wuni padua na ere bai aya fo asai kura obi timi dwene saa na ni padua no be hia no na wa babrewa hunhum ye ni ya dwuma zora se hunhum no ere bai ye ni ya dwuma ye timi dan wo bi kago ka hunhum ya dan kago ka ai asa kago ka no wono wodo kofa bidie ewo ayi ye kan say ayi esirem kwa no so wo ntensire ba bi wallahi zora se okofa bidie ene de ba ifale sedi me na me ga show ya dan kago ka obu oso ede nko yeji na okofa nam firi ho ba onam fomo na ga ba baka ma sam ne ye ka no enshego ba de ni amen ka bia nko verse ma 4 yes was your mama honam ne me wura ya fo wa mama honam ene me wire aya fo etide bia ye behu no na wa ye nyanga ahomone na esa me se ahomone nti eripa ni ahoto na Kristo do yai wa bayi ni tumi adi so da se anu o ma na nkurofo tumi sha wa befo saafo no so ade apai fa hudie am obi a onye gidie ba ne nchai ebrani ni masomfo mpa igbo no fa ho bewuram
Nhyɛnka ɔba deɛ di. Amen. Wɔso ama me nipadua ne me wura deɛ bɛyɛ. Ayafo. Abranteɛ. O hwɛ me. Wankasa wodi adanse sɛ enyi se na nka oni padua teɛ. On sɛ wɔso teɛ na ɛte. Enye bibia o. Masturbation. Yes. On so honma na obema na no ebo pepe utu wani a na hombone na direct o say geisha soap ne da no kofa no mu manipulate wade mu control we ye pe no nu ho but I think it's so many years utimi nyai o hyase wo class 6 and over 35 years what aso ye masturbation black is on chai so that say but bia wo hwe me free bia and then some paba baswano 30th November no bra nhyɛnka ɔba deɛ di amen na yɛ mam paye ɛwɔ krisom ɛfa to abra ba so ne yɛntwa saa pɛ no mfama wo saa fo no nyina so yɛ no yɛ abrempɔn obi yɛ ni petitiri yes nti ahomɔne wo dagye saa no mo de ho bi awura sɛ na bɛyɛ wo mbɛsɛ wo nyina soɔ nti Bible say ahomɔne ntimi sɔre tia obi saa na wasɛ ne nyina so a wɔde tia asase wɔ so no munyamu a ɛsɛ sɛ nkuo nya no no masɛ no Kristo nye free Satan sam amen ye komina yes wabubu mi no pe wa area bai wabubu mi no pe wabubu no pe mu nyina enti se ba na sa afei o sɔre a de bia wo se me honam ya me ya adwuma na de o me honhum no maza obu anu kura na honhum no ne kra no be yi a wo ya akonya wo honhum ana ba yihima na tene so hallelujah amen bayihima no wotene so wantra no so a on sɛ ehemfo no ya na ketebi apa bi o sɛ de ɛsɛ wonum dum na tietia so yes ni kwa sɛ na ka fom jo na ada ho ana ne na sisiw so ndia no na wa hwe ya wo de be hye wo mattress ɛso na nya mattress ya hallelujah amen me say sɛ wa ma krisom na kristo tumi no ameyi enumi bia mfiri wo so a abusua na wudam no yamobra wo yamobra yentu kwai yanware hallelujah amen eti me say humanity enipa ni ahotɔ sesei e o wiase wem wo mo ahotɔ ene wo mo omde mpaba yi wo maduane wo mo ahotɔ ene wo mo kristo mo gidie no mo tua na mo ade awurade ye na basa Jeme so amen amen eti hwe kristo akira kwai na on pai gonu abi mfiri wa brabo so Jeme so amen amen den kominu Lamentation chapter 3 verse number 5 yes was what to first afa me ho what to first area be afa me ho nti abrabo na ye bo no o sala so ye ba na meka abrabo na ye bo no obia wo ba bi onyankopɔ ahyehye ni nhyira koduru so rasie ana yes bia so wo open a esese biema de diye so that say winya a free 25 to 28 years uyi de punu di ka bie ho ai e biem yensa okay enti enu firi ho no mo a 25 28 ni firi ho a na ba 32 31 32 to 35 okay they told me yes honsu na bie hono so no ebie na kamu akato wie a 40 range hono 40 range hono to 45 hono last hour nti hono se bie ma ona se kristo tumi nka ho na niam ntimi ansisi no mo kristo mu a na mutu a eno ano no wa braba o ba ye ne mu ato nhyɛnka ɔba de ni amen enti wɔtɔfo a wo hwame na wutie yai mesraw ewiase we no awon bia wo ne nipa antena suntuam adika wa ha ye from wo say honhom na obia woni kristo ni apam bia sawon we awotumi ane ahode kase awa brabo so they have been given powers to torment people life sir jeme so amen amen eti Jeremiah kwa jobono eka onu dwuma di a omudi tie nipa ho asem kakra de akyerɛ yɛ orofo entena to so wate
na adidi kwai eni akiri ahomɔne nti enipa ni ahotɔ wo de hwa abraba wo namu wo de hwa asetena wo namu tumi kɔ gye bosia sɛ de bɛyɛ adwuma na de nyina ahye hallelujah wo da na tumi bi no abɛda ɛyɛ kwa ba bɛsi a wawo ma wankasa wonim ho sɛ wonya baifoɔ nanso baabia wo ma bɛkɔ bia ne yɛbɔ bayi honhom no obi yi w'anim de kɔdi bɔne Christopher Banencha. Amen. Yes. What two for sure for me home. What's what two for sure for me home? What the brown break from hallelujah. Amen. It is almost sorry to any passer. Woman de whom first you. Wobi si fie na oto fence wo efa ne fie ho a ejira say just wabɔ ne me wo ho ban ana meboa say da bayi obi kura mfa na ni hunu de ma e wo fie ho nti honhom no say ye to ho fasuo abonsafo no de fasuo wo etwa wabra ba ho hia hwan na be hu mɔbɔ obi hu mɔbɔ hallelujah amen honhom fasuo ana sa fasuo no so na te say Jericho die ni bi Jericho die ni bi abonkon sun de ebotra hallelujah amen na obi a honhom no yade fasuo atwa ho ahia sister mama brother ebeda no watima so abapapa e wasase so abrabom wuntimi jempa boye adwuma it is True Church International Kumasi Soko by Wood Village Bola Junction odifo sofo sabagani Jacob Beche number no na that TV na se woro sister wo hana na mu no fa na frɛ wate blanye mo nyagopɔ di mo mpae mfama na yema onyagopɔ di ma kwankyira ebe pai fa hudia dia mawo na wakodi adansia wenti na Kristo bodi fra yai so ba fa na asem tumi so ama nipa hunni tumi e watafa asasi so e brani ni nshaka Kristo din amen Kristo tumi da so ya adwuma wa ka no sa wodi tumi ba ji obi a odwane ba to ano amen amen wa tumi ho fasuo wa sa ho bani timi tu nipa ho fasuo wa de bro no obra twa me ho asia wa de bro ne de bai wa bra twa me ho asia bro ne wo bra oba bresa adwuma bia bi obeye be sam fifire obu okra ne bre na wo bre ni nyina no wo ye adwuma maazi beda kasia bo na de so pampan nanim fifire obesam de akoma oba besia dikwa ya homane ya no oba nya so ane ne twempena ho wo pia na ho mena ka chen se fiska tu budum obi okra le bi kura no okoto ade wo store ebi kura no okoye no yie so de kura se public private no okoye no yie na ho mena ka chen se fiska tu budum yes ampa okwa na ho mena connect ahuwufo ma ni bi no abehia no e kan say aduane gale junction so sister bi su chi kusia ho no atiema friends bra kwa me was yes so kwai also kam ye hu ye oh unti asem oba no de nsa boda bati onchichi bu mame hallelujah ni baba no so no na anadwo no a nkoko hu ye no no aboka 100 Ghana Kristo baba no nche oba bi so hwe ye bra asema mi ka yaro wosam eden na ko ba hu ofa asese ka utra fie ma obema etimba ye ho ade na afedie wo mom na achesi ba mai krabia nye esa wo shebre no krabia nye de hallelujah amen okodwomo bawie di ni sika abanua enkunuane a awafo kura nye na wanu asi ba ma ho ba mai so one ni deti so ewi ni otomu bosses emu sengre hallelujah make us wo hwame emema besa miensa ana no ma nante wasa kwan no so a wo nyina abo abrabo fom ene wo de ka anya shabra baba hallelujah amen it is all percent onyago bon manyam tadima wo a na nso mpa abo a e baso won be bia wo hwemi firi biara be guran pa abo nim na onyago potumi be ya adwuma nshanko aba de ni amen waso de faso ade bai atwamu ahia no de bro no branso atwamu wode bro no branso ade bai atwamu ahia wode mi atena sum ye ni bemebe brado kokofuo adu bra esesa nkonu no di ne bra so aba no ni apam na fira wade ase hallelujah amen wo bedi sofo bi achi aduru bra esesa nkonu so ni mpagya ba no no so ye gunani mase wonu obi ba ye adwuma establish adwuma from the beginning emu adwuma din nyina ona beye be na duru bra esesa nkodi ne bra so aba no asam kura nya sem ni ye yinadi
hallelujah amen enya shabre papa sa honbone sori tiawo a na nye Kristo tumi a wo mo torment wo life no krepa wo mo timi sori tiali pa sa ama nipa na kasa je ne kra firi ni nsam demons wo mo nya nti amfo madamfo hallelujah amen yanko verse number 6 yes what me atena sumu wo mo di nipa tena sumu ti se tetentre dawufuo ti san tetentre de sa dare abufuo hallelujah amen wo mo di nipa wura sumu tena sumu abrabɔ no na wo mo di wa tena sumu tete ate sɛ tetentre de awufuo na obi ewu be sɛ 20 years ni a abusuafo ka ne bi na de wo wu na bosome kura yakosie no kura ne ye ka no baje ka no TikTok ayi a wo wu ye osanju wo se ka ne bi hallelujah amen nti sɛ wo betra saso su na Kristo ahu mo ba anbone ne du wura sumu wi a afi no ma to hu wafo bia apnum obi ahu mo ba dan nka wadamfo a ɔno ɛhyɛ abrabɔ ase na ne kɔ na kra na ɛna otu kwan ɔkɔ na ɔka kyɛ wɔ sɛ bɔmpai ma me kudu a mɛba bɛfa wo hallelujah amen okodu yɛn so ɔfrɛ no kura nkɔ ɔtɛsɛ no kura a ɔhidi no ablɔke wo na abrɛkyefo no nam sɛ ɔhɔ deɛ wɔm sɛ ɛyɛ nsuo no anya nsuo no a wo hyɛbrɛ nyɛ awoyɛ hɔ ana ahombɔne sesa wo daakye Kristo nkaye amen to se o mutim di nipa area bai wo de enkoma mini wo die wo de fatoto abraba ho sisi a fatoto abraba ho de biana na mbosia hallelujah amen de biana area bai na mbosia so kwa bosia ni edwojo no wogi wei ni edwene ya egi wei ni edwene saa semu braba na ye wo mu no ane era na ye wo mu sisi a se de homoni asia sori a omu dini panya ano ɔde nhyɛnka ɔba de ni amen yɛnkɔ mi nua wɔde mi atena sumu wɔn di nipa tena sumu te sɛ tetentere de awufuo te sɛ tetentere de awufuo mawu a yɛnka wɔn wɔbɔ me ho ban na ɔmu bɔ ho ban mentumi mfira di sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wontumi nya deɛ ɛbɛyɛ mfira di adua na busua a wofiri mu aso na busua a wofiri mu asɛkyɛ busua a wofiri mu ɔyɔkɔ busua a wofiri mu wote abusua nwem emu mpanimfo a ɛyɛ mpanimfo anka asɛmsi a wɔn ne yɛkɔgye nyansa ne nkyerɛkyerɛ ne nimdie firi wɔn gye wɔn nyinaa akɔyɛ akɔwinsafo brantia o hwɛ me wasi so abrabom ɛnsa wia na de asi wani so hallelujah ababaawa abusua wo firi mu o hwɛ me wankasa di adanse sɛ o maame a wɔde ba wiase kora wo papa ntuma anya ne ho adeɛ ɛna papa wugya wo maame hallelujah amen wo hwame wo ya baba wa so da se wo maame a wodo ba wiase o enei wonte ase o papa ntima nya wo maame ho ade e na ode awuo wo maame side the same problem wo papa side the same issue wo hwame afi na de mpratwe si woni so me pesa me wansa na be me na be ho ade wo titi ogwa hallelujah amen eti warofo ebrenini Kristo abia epinuma to ho a wajusha enipa binum ade adanse a efro lu nyankopɔ de ama ɔmo kɔ a mentrasi din wate fa number na desk screen so no na 30th November Truth Church International Kumasi Sokoba Woodbridge empabo kase a team da so ma so fa no fa ho be wuram na yebewiem mpabo no ubon sampa wo ba nyankopɔ fie Nshanko ba de ni amen de kominu verse number 7 yes was wobɔ me ho ban wobɔ ho ban na mentumi mfradi se de ba ya wontimi mpie wa ma me konson ayɛ duru hallelujah amen wobɔ ho ban se de ba ya wontimi mfradi ntie ba sa obi kura timi na so sɛ kompaabo ade be chi na da kete so wa he last bi ababa obi spiritual marriage ana obi die number man na e friend so wo mra no ba be hu sopani okay nti se wo fra sopani ni wanyana no afre ne okay so da se aha nti yene na kasa wie no so wo dware ye bibia nto ofa ka ba ye hwehwehwe wantimi amba nti pompa abo na me friend say na re na sopani etwe wo no wamba wo si bo bra minim dia ye mi o ma ye bibia wie fon na mefa mi hu ya ne se na fa me waton paso awada se honhom na adeda no ne fie tumi enkunye wo ne fie aware enna wo ma wo honhom a ebia wi university ekura ayi a wo de pa adwuma e wo honhom asebeli yona adofonom nipa o hawo honhom degree me na mega job
is your tell say ya na ya ka wo nsam de akyerɛ wo a emfa nya fadi agorɔ Dabio. bibi wo wiase Pa. na do hwehwɛ Kristo akyerɛ kwa no wo hu Nyankopɔn no manyam nhyɛnka ɔba de adi Amen. kwa Wabɔ me ho ban. wɔbɔ ho ban Na me tumi mfirati. sɛ na bɛyɛ wo ntimi mfira di Ɔma me konson ayɛ duru. nti nkɔnsɔnkɔnsɔ a honhom no ɔmo de agu no Emu odu pa. mu odu yie Odu. yɛde yie ka asɛm wɔ mu odu hallelujah Amen. wɔn na honhom no ɔmo timi kum nipadua ho wɔnum kasa ne yɛkum ho Kum no. wɔnum kasa nye obi ada biem sɔrɔ aseɛ wɔn nsa ne yɛkum ho Ah. nti wo kasa no asɛm bie no wɔnom a wode bɛkyerɛ nipa bi sɛ wɔpɛ no hɔ mmoa a ɛbɛtɔ n'akoma so Kasa bia ntɔ. yes wɔno ho akum ahombɔne na ɛyɛ saa hallelujah Amen. ɔmo timi kum nipa wɔn nsa wei ho Ah. etu obi adwuma koraa na ɔbɛfa sɛ bra bɛyɛ bia wowu nti na nipa koro adwuma sɛe Hey. masa nneɛma sisi wɔ honhom o nhyɛnka ɔba de din Amen. obi wɔ kora yɛtumi atɔ yadeɛ ma no ɛyɛ akyɛdeɛ ne atɔ ama wo ɛfɔm yadeɛ Hey. epileptic Atwere. yes yɛtɔ no 50 pesos bi wɔ 1 cedi ne yɛde akyɛw Yɛde akyɛw kwa. hallelujah Amen. so that's it Saa. obi wɔ so so a na yɛde honhom kaereɛ bɛyɛ Ato no so. asoa no nkɔbɔ ɔbɔhyɛ nso tua ka wo honhom nti sɛ yɛka ahombɔde dwumadi a ɔmode tia nipa a ɛdɔɔso bebree ɛti wohwɛ mi wankasa ahyɛke abrabɔ no kyɛke abrabɔ no na huna no mu ɛsɛ sɛ wotu ɛnka sɛ Ghana asɔre bi anyɛ papa Ghana asɔfoɔ bi anyɛ correct meka kyerɛ wo correctfoɔ hɔ Unya nhyia a wona wonya nhyia bie Nokre. na obi a wɔne nokware gyidi asɔre sɔkɔba wood village branch no ahyia pɛn biara no ɛbɛdi adanseɛ Ah, bedi adanse akyerɛ pa. yɛ hɔ no baabi a ɛwɔ no ɔsɔpani mpaeɛ no a yɛbɔ no no ɛgya tuato o Hwɛ. adanseɛ sisi no Enya sam ketewa. na ɛbere na anim kɛbɛyi bi wɔ tibi so amoa hu Pa. halleluya Amen. nhyɛnka ɔba de din Amen. toa so bra me nua Verse number 8. yes Nanso sɛ metiam na mesu frɛ no. nanso sɛ wotiam na wosu frɛ onyankopɔn a Osi me mpa abɔ kwan. ahommɔne adeɛ bɛe Osi me mpa abɔ because kwan. wankasa no wakwan no wabrabɔ bi nso nsa anyɛ Ɛnsa nyɛ. wofa yere akyi bɛrɛ na abɔ mpa yɛ akɔ Ɛnkɔ. wode obi kuna akyi bɛrɛ na abɔ mpa yɛ akɔ Ɛmfa kodaa. wonyɛ nokwafoɔ bɛrɛ na abɔ mpa yɛ akɔ Ɛnkɔ. woyɛ masturbation bɛrɛ na abɔ mpa yɛ akɔ Ɛnkɔ. halleluya Amen. adwene ne akoma no ɛne nneɛma bi a woyɛ no ɛne awurade asɛm nhyia nti onyankopɔn tumi ntim agye wo agye sɛ ɔfa ne nkoa so ɛpae nkonnua bi ansa Nokre pa. nhyɛnka ɔba deɛ din Amen. yɛnkɔ me nua Verse number 9. Yes. Wɔde aboa wɔtwa yɛ makwan mu fasuo. aboa a ɛyɛ kunkum aboa a ɛka honam fam kura no yɛde yi ɛkwae no Wɔde yɛ makwan mu fasuo. honhum no ɔyɛ deɛ Wɔde bɛyɛ yɛ makwan mu fasuo. yes wɔma hibu bɛɛ sɛ 30 trip ɛna agu anim wɔ abrabɔ mu Yɛ ɔmɔni. ahombɔne mesɛ ahombɔne nti nipa ne ahotɔ Wicked. ɛti sɛ wohwɛre na woyɛ kristone no ate asɔre fie bi mu a ma mpaabɔ ntimi wo Pa. tuanamɔ na onyankopɔn no manyama tumi adaadi ama wo nhyɛnka ɔbaadeɛ ni Amen. kɔ Wɔkyeakyea m'akwan. wɔ mo kyeakyea w'akwae Wɔyɛ me sisiri a wɔtɛ. nti wɔ mo yɛ wo te sɛ sisiri a wɔtɛ kokoam Ɛne tasuo mu gyata. sɔre aseɛ Saa na nti ɛteɛ. wɔ mo tetɛw saa last minute no wɔmaku ato atwene ɛne ne nipa bebrebe wɔ mu wuwɔ yi wɔmaku ato atwene wɔmɛma deɛ aduru aka wa no ɔsɛ nansea last week nka wokɔ nom aduro last week nka wo nom aduro ba biribi na pem wɔ deɛ pem wɔ no ɛyɛ onyame honhom halleluya Amen. na ɔpɛ sɛ yɛne wobɛhyia ne yɛka ne ma ne yɛde kyerɛ wɔ na wotua no ma ɔba na awuradefo yɛ so yɛdeɛ bɛyi ɛboa woɔ na wotumi ɛde wo ho Saa. nti meka sɛ yɛafa namba ne frɛ wɔha bi ɛda wo so biaa no ɛne mpanimfoɔ ntwetwe nkɔmmɔ na fa ho bɛwura mpaabɔ nim na onyamea no manyam tumi no adi nhyɛnka ɔba deɛ din Amen. kɔ Verse number 11. Yes. Wɔhima m'akwan atete me mu. ɔtiti w'abrabɔ mu nyinaa Na wɔyɛ me pasaa. halleluya Amen. wokae toɔ so a ɛnsɛm no dɔɔso Ɛdɔɔso paa. nti ɔhawo a ahombɔne ɛde to nipa so no ɛyɛ bebree Ɛdɔɔso paa. ɔnkantable Ɛdɔɔso. na kristo no a meka no asɛm de akyerɛ wo na mebɔ ne din no kyerɛ no wɔno wayɛ krado sɛ obi a wobɛba ne nkyɛn biara no ɔde ne tumi ɛbɛgye wo afiri ahombɔne sɛ amoa danseɛ Matthew 11:25-28 yɛnkɔ Matthew chapter 11 verse number 25. yes Ɛgya no ayɛ yie. ɛgya no ayɛ yie Ɛberɛ no mu no Yesu kaa sɛ. enti aberɛ a kristo bae hwɛ yona Aha. yesu kristo baa asase so no Aye. ɔka nyankopɔn asɛm no wie a tumi a wɔyɛ no Aye. anaasɛ wɔ ne nkyɛn no na ɔde agye
nipa fra homonism nokre sana no woyene da yes Kristo ba no adwuma pa obeye ne kese no nokre o deliver nkrofo saa sencheni di asem na chi yes sencheni di asem na chi na o de pa woje o tie ne frafo ani o to homoni firi nipam buafo sore wufuo nyane so da se enti ebra ye kanyanko pa asem yi wo ba so ko ba wood village a eye asenka asafo saa na tie ye leader no ne ne die awurade adwuma ho pa so da se 24/7 preaching kwa awurade asem a tumi di agire yes hallelujah amen what ya sorry bim so for wo hwe me evangelism kra ngo dabi infidie you ni man say wa hihye program no de abesi wo omompa ye ofiti ya hallelujah na won kan onyankopɔ asɛm nkyerɛ afoforo yi ebede na tumi edi wachi obobuo no the speakers na gum oze untimi nyansa nkyerɛ ne wa sorry bi untimi nyanso hallelujah sakrawadwe na awurade hu mabo ahombɔne de huhumu akwadwora to so Kristo ngaye amen kwa verse 25 yes abranu amu no wasi abranu amu Yesu frase kasa Yesu Kristo frase kasa se eja osoro ni asase wura yi wa yeso enyema hitanya yi wa yeso wayi wodi nyoma hitanya nsafo ene nidifo wo ya kire nkokwa na wo ya kire nkokwa ane eja ne sa ne so wani sa nyema wani na so nyankopɔ eja ti nyema nyina ahyemensa Kristo bae no okagire wiase ni pa nyina sha ojaja nkopɔn ade nyoma nyina ade bae ahyemensa na obie ni mo ba no agieja no na obie nso ni macha no agidi oba no peso ina die ade bae ati Kristo Yesu aye kra no sa ofa True Faith Church International so kwa wulu branch so yi ni tumi ade akyerɛ wo ewo abrabom ebranini 30th kasa November aka na otwom yensa fa ho bewura mpabonim na Kristo tumi enkasa wo ho Shanka about it. Amen. Matthew chapter 11 verse 20. Was it more money juma bread? And more money juma bread. Na masumu nusu nyina. Na abrabom enkuguo ene no mededa abraba so. Mumra me nchen. Kristo say enana du ibra ne nchen. Na memma mu ahome. Na obamu ahome. Yes. Hallelujah. Amen. Was it more money juma bread? Na masumu nusu nyina. Na Satan de ne so are bai. Asuamu nyina. Ye abrabo na etwa ma asei. Bona chiankasa. Ada na busuan ba ko fan yi na fan yi. O de tale ana why. Shanka about it. Amen. Eti Kristo asam say yeni a ya ya adwuma bre. Ni aso eni so nyina. Na ya so ayere bai. Eni so nyina. E kan wa na do shirt ya gu ko ho. Na nam fom fritafo adum nsuase. Nsuase. Ogopa hye woni nakoda. Na no ya titale process abrante ba ko. No ye mobo. Oji ejina honoma ya titale ya hu so wode ahye woni ba ko bi afa dan achi honoma. Jensi dan achi. Sana Kristo bo. Dabi. Ya wo de se de wo sitie ahyewofo na na omoda. Sana Kristo bo. Wokofa hye woni. Rade ba wane nche. Amen. Nti enne so a etete nipa so no. Aya homane na dia tutu nipa so. Kristo ama sa. Ka hye woni die. So da se. Nti ebreni ni. Fanamba na e de screen asiri. Na empabo kese a e ba so no. Onyankopɔn emfa no tumi mpa wogye ene fa hodie ma wo na wo so atima hye na nemonyam atasfa asase so mede ma asɛm asi sɛ de bɛyɛ betima fa afrɛfoɔ awurade hu yɛmɔbɔ amen na wɔnkae na onye firi Satan nsam amen na homɔne nti yantɔbɔ ha ɛwɔ abrabom ne tumi to hyɛ da amen bɔmpae ɔsoro ne asase wura na nwumɛ da wase mpɛmpɛn so ade abɛduru wonam akɔ aso de nsɛmpa no aba yɛsrɛw ma asɛm ne ɛnyɛ abapa ekogu asase pa so na yɛtimi de asɛm ya bɔbra opie wa ene mu ama yɛnyɛ yiraba otumi nti fa asɛm so bɛyɛ ho nsɛnkyerɛne da amen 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 yɛda se yona yo nyankopɔn ma ene adɔfonom yɛda adɔfonom nyinaa se sabre wobɛtimi afrɛ ɛde aba dwumadie no so True Faith Church International Kumasi Sokoba Woodbridge branch no ɛna ɔte yɛn kan numbers no ɛna mepakyɛw yɛde ato TV no so no screen ase wɔ mɛsrɛ pakyɛw bebree ofra na wa lower volume no wo TV set no lower volume no na wa me yakasa de afafo no so na bibia etimi aye kama obetimi afre de abaso number no ene da screen no ase ho no na ye ne wo atwetwe enkomo ebra yegusua ewo studio hai ene enta kopem se na nwotwe ebebo Kristo ya domo a ye twen se afrefo bebai na obi anyamaye no na ye de enkabon so etoa so
Kristo Yesu ya tomo a ochina eye ukuara mpabo no baso den aha nti program no ya hoboa no ukuara we ni ukuara bia so ye ho Sokoba Wood Village Bola Junction osofo odifo sabaka ni Jacob Eche ene na pamfo ene adwumayefo ho a ebo Kristo di eti ba bia hwe free bia ukuara we ni ukuara bia fo ni echirem ewo asorifie ho na yembo Awurade de mo mpa yemfa ma ifiara bia nso eye watch night ha memen dan so ene ya sore na bibia so etimi aye kama na yetimi akoye ni wobetimi afre ede aba dwumadie no so yenko ofrefo de ka hello oh wantimi nyina so hello yes sir me pacho good evening we did baby akasa free na sure from radio because see na ai kufudia me pacho odaro ma me yeti ofi kufudia hello Ado ga fi kufudia me pacho ma yenti we ma yenti o ada fi bin kamo wan mai enka won so aja ambacho me sempa bo akra majuma samai basa okay yapon a ye number no ye de betu screen no so no na me pacho wafre na ya bompa e de ama why Bashio okay let us bebre obetime abaso yemfa next caller ontime enyina so hello good evening bro na pom to say boko apiyese amino me pacho ma yentie we yami chamo papa amen efutu kama amodiaba de rabia fina ka kwaje ya yense be fane diabo amen yada se papa Kristo so ensha obetime afre ede abadwumadie ne so number na the screen so no ofape na ofra na all over TV set na ya kasa fa phone na bibi atime aye kama True Faith Church International Kumase Sokobai Wood Village na ye no ehia hello good evening me ba cho dini baby akasa free me ba cho e free the first one because I think we're going to reach him me ba cho me do for yentie we yara so come no na yin brain yakupon slow amen no nyoka onyu adum amen no mo enho dan amen yes you that's papa from northern region Priscilla God richly bless you yemfa ofrefo twato na yemfa hello pacho good evening thank you me pacho dini baby akasa free pacho mo bompa ye mana me pacho yo na ye number no and the screen so no ti obetime afa na ye no akasa off air na bibia atime aye kama ha na ye de afrefo dwumadie ni nyina ebesi se wantuma nguremu a fache papa ebre no aye be program no e baso ye 30th November kwesiada be na otwumie no pepepe sa True Faith Church International Kumase Sokoba Wood Village osofo odifo sapaka ni Jacob Eche ai wona yeso pania dwumadie no esi na na so ye ka se wona ne hokani matabachi ehwe program papa wona hokani ba bia mo bia Kristo nhiram nyankopon ya domo a program no a e baso aro program kese a anu odene a ye ade atwa afiwe etokura anu oshipa de bia na be ka se December busu bia ye blood month no kre enti siesie ho so da se na efa hu be wura Kristo na mpabo kesie e se tim ne kura da so kura no anu ohye o se maso ye de be maso fa na se ubiribia atofom ti maso na fa so da se awonbone agi ubiribi dia kosie ebrenini esesa wo maso fo wade da bi on se Kristo sum na ye sum no enye heaven nko an da bi on se Peter eko Yesu nche no o se ye ja bibia obedi wachidi ne benya ana Kristo ka je ne se
ube de waje kunu sase ni bibia ho abedi machi eni asempa ne ti obenya no ho asase so no wase nya dan kwafa asafa so that nti etu nti hunamu dia no a awonbone atemi no ebreni ni through prayers Onyankopon ebemo amaso ema wonsusu wadi nkunim awade no bema so afa bibia eda cha say etiti bia no fa ho bewura mpabo na ebenim na unim eniji sama adofo no ewom ni say sa Sunday no a 30th November aye hyase no Onyankopon akase ye ho onam Kristo so akase ye ho power yes onam yeso pani so akasa akwankyira ye no for free amu obia free of charge yes ye nyo kapre wo dia no so dia faka ne bewuram asori ba ko a ye mo bobo afode 20 million for mra ebi no ye branch wo zora say yes enti correction de to we anu ato correction na ko be enti akwankyire we fa ho bewuram ne be bi zora say enti akwankyire na edikan ye ba nu kwasiara eberefo na ka say atekane enti dompe enam guaduano so na modi atekane enti dompe enti kwasiara ye 30th no akwankyire dikai ye be ye eye free of charge eye hunamu asetena mu yedie wanda ka so nya sika kura no atua enya fe wotimi show ma ni enye kapre na abotum ni nyina nye enti abrabom ha obi eda so bia no yade o edie ye odi ahuhum odi ahunamu fabra 30th November number na desk screen so fresesia na ene mpanimfo twetwe nkomo na Onyankopon be fa ye mpabo no so ama wanya dance hallelujah amen enti ahase 30th eye November no a eye kwasiada na juada ye be mpabo na benada ye be mpabo ukuada ene ye main program no yes eno nso akwankyire to so mienu ye be ya mo bia zora se na ade a ehia panse ade bia wo ya esese wo free ahyase na ade ko wie e me free mfimfi enza emwa zora se enti kwasiada no bewura mpabo na ya kwankyire na dikan adwada ye obeba zora o de boabo ho na bra oba fa okete ne beda ho your washroom bibia wo benya ba bia da a wo ni problem security so ye tight so that say enti kwasiara no ba na be stay one my adwada be mpabo pena de be mpabo kuara ye be mpabo asa ya kwankyira mo bia 10 December yes okay na eye ne ya wada so ya mpabo efiala watch night no anopa no fiara no pebe mpabo na watch night ni ye wie dwumadie okay watch night no akwankyire twa to ayebe ya mu bia free ne yasa de anointing oil yes apiu so safa kwa eno na ufia bonsanfo hu a no mu butubutu osimani ya me ya hallelujah amen True Church International Kumasi Sokobai Wood Village empabo kesia ya to di masofa mpabo no eba so kwesera be na otwe mienu ana eduru so yes fa number ni sesia nyane mpanifo atwetwe nkomo ana ukwara woni ukwara bia so ye mpabo obetima faka wo Anaga Junction ana Santasi Station Trader Junction ubenya ka ni bi ana High School Junction ubenya bi ana ye kana say Sofo Life also ubenya ka e dia ba ya soro eye Sokoba Wood Village Bola Junction the whole Kumasi Wood Village na ba ko pe Bola Junction wa sama na make enti e kira kwan number no e da no frɛ na ni perifo twetwe nkomo na bibia etimi enye kama ye fa konya so ni achia nsafoma nyina Wood Village nsafoma Awurade nhiramo adwumayfo ni nyina Kristo nhiramo papa onu ho kani Awurade nhiramo Yona Awurade hyaw mo area ho ye frɔ say konongo hofo nyina Awurade nhiramo Awurade nhira Ganaman TV ahwefo nyina panifo a ewo dwumadie no mu nyina MC afo Awurade nhira mu nyina Kristo ya domo a na otwe sene ye besa ahia yakraw bye bye